Hello, wonderful. Me ma wakwaba ene de Wote Asɛm dwumedie yi so. Onyankopɔn aba wa Asɛmpakani Mrs. Jacqueline Ennin na nyame na me so de ne nsame bra ye nyina yi. Ono kwafo ye da wasesa no pen so de adom yen na wona mo adom so. Wo pese ye hu ne ye hu yie. Enen so Awurade kasa kyerɛ yen. Ewo Yesu Kristo din mu. Odofo Sabri befa kinkan sam afi Luka Asɛm patidu baako ni yemu enum kosi dumiensa. Eye dan Mpaebɔ nkyerɛkyerɛ bi a Yesu Kristo ka kyerɛ nesuafo na ne ɔkyerɛ mu nie ɛsɛ momu hwan ena wɔ adamfo na ɔbɛkɔ ne nkyɛn adasue mu akɔka kyerɛ no sɛ damfo fɛme paano miensa na madamfo bi firi kwan so aba me nkyɛn na minya biribi mema no na ofirimu no hoa beboa ne sɛ enhame na watopono mu na me ne mema ɛwɔ nkyɛn wɔ empaso na mirintimi mensɔre memma wo mese mo sɛ adamfo nko mo de anka orensɔre mema emma mo na emma wo na die nti obesɔre abema mo dodo a ehia no enso mese mo sɛ mumbisa na mo wobema mo monhwehwɛ na mo behuno momom na obehine mo na obiara a obisa no onya na de ahwehwɛ no ohunu na de obomo no obehine no na momo hwan ena oye eja na ne ba bisa no paano a obema no obo ana nso obisa no apata a ode owo beye mpata ama no ana so bisa no kosua obema ne anyere nkyere na semo a moye abonefo nimse dia mode ne pa ema moma emprahe ara na meja me wosoro no remfa meja wosoro remfa hom kronkron ema wona obisa no odofo de chese hom kronkron ni ade a yehia betimi yiye fi yentibia biya aye ahokyere mu eno nti Yesu atene ne nsa sɛ opese menne wo yede ye haw ne yedadwe nyina to ne so sansa odwene ye ho opese menne wo ye kanfo no na epagya ne din no opese menne wo ye da ne mane ye de obebibia ebekɔ nti ahode ade ye adwuma so ye mbisa no ehunum a ye hwehwɛ no ɔse ɔde bɛma yen ɛdeɛ na esi wanimu a aya tete ni ɔhaw ɛde ama wo onyame se yɛmfa ne nyina mbra no na ɔno ɔbɛgye na wasiesie yen ɔdɔfo Awurade ɛhwehwɛ yen ɔse se yedi na hyɛde so a yɛnyanko abiom yeye ne nanfofo ɛno nti mene wo ɛnɔde yɛ ato nea ɔkɔbɔ na danfo puno mu no ɛno nti yɛbɔ mu sɛ yehia yabon Yesu Kristo ne puno mu sɛ we na yehia we na kyiri yen so we na yente Aseɛ nyame nkronkron so onam na adom so akyerɛkyerɛ yen mu na ne yehia yen nyina ɔde adom yen ɛno nti ɔse yen bisa honhom kronkron no sɛ yen mampo bisa ye bibia yetimi ma wɔ ne ɔmo bisa yen pɛsɛ yebedi omuhwamo empɛ ahe no Onyankopɔn ye bisa no ɔmfa ndom yen Onyankopɔn ye nyame a oni hwamo afei se yebeba ne nkyɛn a etwase edi gidie se gidie ni mu a obi entimi nso Onyankopɔn eni ti adɔfo no mama yemfa gidie nto anamon na yembisa yenhwehwɛ yembomu na Onyankopɔn ye krado se yebisa ɔde bɛma yesanse obi bia wagye Yesu Kristo edi wafa ne se ne Awurade ne kraje nkwa no se nipa no nam Onyankopɔn tumi mu na afei ibra yeye na pɛdeɛ no yenda so nyenko abio afei yabɛyɛ adehye yabɛyɛ enamfofo ɛwɔ Kristo Yesu mu ɛno nti ɛnna ne me kanfo etufo ho ane sɛ yembie ya no yembisa yegya no egirifo bebre mbie emmɔ mpaye ɛno ane sɛ yekɔ ɛba ɛno no bibie nim sɛ bɛka sɛ obi yɛ casual Christian ɛsɛ sɛ yɛyɛ full-fledged Christians yɛka sɛ o Kristoni a na Kristo su ɛneti ye mu moma yembie ya ne ye papa nyame nkronkron yene ne ndi nkɔmɔ esanse wayɛ krado sɛ obetie ye Mpaebɔ no na wayɛ
ɛde ahye no ho anuonyam ɛbrɛ ye wo me tibre na se te sɛ mmarima na ɔmufi Isaka ebusua mu no ɔmo temre na se ti mo mayen fa mpaebɔ nye yade nyina na sɛ Yesu anche na opie ne onyam mu a ye mu biara nye oyiraba onyame nhyiraw na so aba wɔ ne den so ɛwɔ Yesu din mu bye bye.